Kingdom, yɛka no kingdom, wɔno dɔm a ɔnni kingdom. Sɛdeɛ me menni kingdom no, kakra kakra bi ne yɛn nyinaa yɛnya. Na Ɔsantehene deɛ, ɔda dɔm kakraka nyinaa, man na ɛhyɛ no ase bebrebee. Enti sɛ wɔkasa a, yɛpa no kyɛw. Yɛn nyinaa yɛn nkɔdaa, ɛna obiara nni hɔ a wɔnim n'abakɔsɛm. Ɔnto ne bo. Ɔnto ne bo na ɔmfa anidie ne ebuo mma yɛn wura Asantehene, yɛn deɛ yɛn wura no no. Asɛm wei yɛ aka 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 na Ghana foɔ wɔagyegye nneɛma no so dodo. Otumfoɔ ɔyɛ man hene saa ɔtumi bɔ man hene ɔwu da. Freezing backbones. Hey, listen. Yeah. You know how it goes. Coco president. Hey. Adrubia Kader. Hey. Abusua ahemfo bi a wɔwɔ Asante mantam ha sei de kɔkɔbɔ rekɔ ama ɛyɛ Dɔmahene Nana Agyeman Badu ɛfa nsɛm bi a ɔtenaa ɛyɛ dɔm ase na ɔkekaeɛ a ɛtwitwiri ɛyɛ Kɔtɔkɔhene. Na saa nsɛm no na wɔpɛ sɛ wɔma no hu no yie pa ara sɛ nsɛm a ɔsɔre a na ɔka, ɔkɔ atifi na wakɔka, ɔkɔ ha na wakɔka, ne nyinaa no na ɔde soboɔ no rebɔ ɛyɛ Kɔtɔkɔhene no. Ɛbɛyɛ a ɔngyae saa. Na yɛwɔ ɛyɛ ahemfo dodoɔ no ara wɔ Asante mantam mu ha se a wɔn diberɛ mpo so sene wo, Dɔmahene, enti ɛbɛyɛ a hwɛ ho yie pa ara na bu wo ho, na nyɛ saa deɛ a deɛ ɛbɛba wo so no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ asɛm papa koraa. Abusua, yɛbɛkɔ na yɛakɔtie ɛyɛ nsɛm a ahemfo yi wɔ ka kyerɛ ɛyɛ Dɔmahene no. Na before ansa na yɛbɛyɛ saa no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe ama me na wabɔ notification button no so, a like, a share de ama afoforɔ anya bi ahwɛ. Na wo wie nso a, adwenkyerɛ no wode afa comment section hɔ nom de ama me. Aha yɛ Koko TV GH, Ɔdarema. Follow yɛ wɔ Facebook as Koko TV wɔ hɔ nom. YouTube yɛ Koko TV GH ɛna Facebook yɛ Koko TV wɔ hɔ nti bɔ mmɔden ara sɛ wo bɛ follow yɛ wɔ hɔ nom. Abusua ma yɛnkɔ ɛ na yɛnkɔtie nsɛm a ɛne kɔkɔbɔ nsɛm a wɔn wɔ de ma ɛyɛ Dɔmahene no mmra. Otumfoɔ Asante na Osei Tutu ɔtɔ so mmienu na ɔyɛ Asante nyinaa man hene. Ɛnyɛ hɔ nko ara, ebi ne Ahafo. Ahafo yɛn nyinaa yɛ Asantefo a yɛn man hene, yɛn wura, ɔno deɛ yɛfrɛ no Ashanti Kingdom. Kingdom, yɛka no kingdom, wɔn dɔm a wɔnni kingdom. Sɛdeɛ me menni kingdom no, kakra kakra bi ne yɛn nyinaa yɛnya. Na Asante hene deɛ, ɔda dɔm kakraka nyinaa man na ɛhyɛ no ase bebrebee. Enti sɛ wɔkasa a, yɛpa no kyɛw. Yɛn nyinaa yɛn nkɔdaa, ɛna obiara ni hɔ a wɔnim n'abakɔsɛm. Ɔnto no bo. Ɔnto no bo na ɔmfa anidie ne ebuo ɛma yɛn wura Asantehene, yɛn deɛ yɛn wura no no. Obiara ni hɔ a ɔno tete no, wɔn nyinaa ne yɛsom Asante. Ɛnnɛ na wo deɛ wo se wate wo ho. Wote wo ho Asantehene wɔbɛka wo. Wɔte ne baabi, ɔdeɛ ne man na ɔbu sɛdeɛ ɛde asomdwoeɛ bɛba, nkɔsoɔ bɛba, ɛyieyɔ bɛba, obiara na Ghana man so ɛde nkɔsoɔ aba Ghana man. Na wo deɛ wosɔre a na waka sɛ Asante hene mepɛ sɛ meka kyerɛ me nua Dɔmahene wɔdeɛ me nua, me nua no no, yɛne ɛtete anya yɛ nua no no, enti yɛ a wɔma no ani n'ano ntoto Sante hene. Obiara hwɛ aman na ɛhyehyɛ Sante hene ase. Ebinom kyɛɛ wo panyin, ebinom kyɛɛ wo ɛwɔ kin ɛɛ wo bono hɔ na wɔ no. Wo koraa yɛ ka a sɛdeɛ sɛ ɔmeka ne pɛn na n'adwuma abɛdu ti asɛ Regional House of Chiefs. Me na megyina hɔ ka kyerɛ sɛ na n'adwuma adu wo koraa sɛ yɛ ka a wonyɛ buroni. Meka kyerɛ no wonyɛ buroni ɛma ɔka kyerɛ me sɛ ah Yafo, woaka nokorɛ paa. Woyɛ Akwamni. Wofiri Akwam. Ɛhɔ na wofi. Yɛ a ɛberɛ a me ne Otumfoɔ Pokuare ɛkɔɔ ayie to yɛ, yɛkɔɛ hɔ na na ɔte ayi patam. Adɛn na ɔma w'ani bɛto Otumfoɔ Asantehene Osei Tutu? Adɛn? Yɛpɛ sɛ yɛka ma wɔn nso te na wɔhunu sɛ. Abusua no kɔkɔbɔ nsɛm a ɛyɛ Asante ahemfo binom wɔ de ma Nana Agyeman Badu dua a ɛno bie na woteeɛ no no, kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn ani nnye nsɛm no ho koraa. Saa kasatwitwideɛ no a ɔsɔre a na ɔrekasa no, ɛyɛ adeɛ a wɔbɔ nnwo so koraa, enti ɛbɛyɛ a ɔntu ne ho fo, na anyɛ saa deɛ a, na deɛ ɛwɔ hɔ no, Ɔno ankasa, sɛ biribi to no deɛ a, na ayɛ sɛ ɔno ankasa n'asɛm. N'abusua, ebia na wɔwɔnda sɛ, ɛbaa no sɛn, kasa bɛn nko ara na Agyemang Badu kɔkaeɛ nti a ɛmaa ahemfo no mu all of a sudden wɔn asɔre a wɔn bɛ make saa press conference yi. Obi bɛka sɛ ɛhyɛ aseɛ ɛnyɛ dɛ, but ɛnyɛ nnɛ. Recently yi ara, ɛyɛ Dumase festival, ɛyɛ adeɛ a Agyemang Badu kɔkaa nsɛm bi wɔ hɔnom. Saa nsɛm no, a ɔkaeɛ no, ɛno na atrigger ɛyɛ Asante ahemfo nom ama wɔde saa kɔkɔbɔ nsɛm yi rekɔ ama akɔ ama no. Abusua, ma yɛntie saa nsɛm no bi a ɔkaeɛ no mmra. M'akyi biribi biara nni hɔ bio. Dabi da. Kasa nwɔyɛ ne Asantefo akaakaka. Paramount Chief akyi, wohwɛ Paramount Chief bɛ n'akyi, wohwɛ borɔfo ma n'akyi no bi nni hɔ bio. Dabi o. Kasa nwɔyɛ akaakaka. Na Ghanafoɔ wɔagyegye nneɛma no so dodo. Otumfoɔ, ɔyɛ manhene. Ɔtumi mmɔ manhene. Dabi da. Otumfoɔ yɛ manhene. Ɔntumi mmɔ manhene. Enti Dumase hene, ɛɛ Fiapre, Fiapre hene, yɛsrɛ no. Otumfoɔ Asante hene, ɔntumi nyɛ no manhene. Dabi da. So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, Otumfoɔ, ɔntumi mfa manhene mma me mente aseɛ. Ɛnyɛ possible. Ɔkasa o, kɔɔto koraa woka. Kɔɔto koraa ka anaa dɛ mɛfu so na mu koraa mɛteta mu na m'aborɔfo bɛba baabi. Na sɛnea ɛteɛ no no, nti wei deɛ eh, yɛse ɔkyea me a ɔnim asɛm ka, ɔse Nana waso mu a, ae, nsɛm a Agyemang Badu kaeɛ na kyerɛ sɛ eh, dodoɔ, nnipa dodoɔ no ara especially Asante youth no mpo no bo anyɔ so no, ɛno ni. Ɛno na ɛnam so ama ɛyɛ nananom hemfo a ɛwɔ Asante mantam mu anom sɛ dabi, wɔntena ase nyɛ nhwɛhan mma yɛmfa yɛn nyinaa yɛn nyinaa yɛ wura anim ntwitwiri fam saa da, efisɛ ɛyɛ adeɛ a wɔtaa yɛ saa adeɛ no pa ara. Wɔayɛ no nhwɛhan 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 nso so asɛ ɛreyɛ atra anintɔn nti wei deɛ ɛwɔ sɛ wɔde no to baabi a ɛsɛ. Ɛno nti na ɛmaa wohuu saa press conference yi a Na kyerɛ sɛ ɔmo ɛɛsɛve no yie paa sɛ ɔnhwɛ yie, ɔnhwɛ yie paa na deɛ ɔɔyɛ no ɛyɛ aboroso. Na sɛ yɛɛka mpo a, yɛwɔ nkonwa ahodoɔ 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 bebree ɛwɔ Asante mantam mu hanom a, sɛ yɛɛka a, yɛwɔ ɔmo diberɛ no mpo no, ɛso sene ɔno no akonwa no a ɔte soɔ sɛ Dɔmahene no a ɔdie no. But yɛn a yɛwɔ Asante mantam mu ha se ɛna yɛse yɛpɛ, ɛna yɛhwɛ yɛ wura ne diberɛ no so ɛsom yɛ bo, ɛna yɛse Yɛ raise no ne yɛayɛ no the king of Asante ɛno na wose wonte aseɛ yɛma no kingdom na sɛ wose wonte aseɛ a wo nso kɔ ne kɔbɔ wo kingdom wɔ wo dɔm a ae na kyerɛ sɛ di wo kingdom wɔ hɔ sɛ wonte aseɛ a na kyerɛ sɛ ɛno ho nsɛm na mede ba bɛsom wo no ba wote baabi a ɔkaa sɛ Dɔmahene mpo no ɛyɛ adeɛ a ɔnyɛ bononi mhm na kyerɛ sɛ history de nsɛm ɛbɛba abusua yɛde ani bɛdi nsɛm no akyi na deɛ ɛbɛfiri mu aba biara no yɛde ho nsɛm ɛba abɛsom. Kae sɛ aha yɛ Koko TV GH. Wadarema, wobɛ subscribe ama me na wabɔ notification button no so, a like, ahyɛ de ama foforɔ anya bi ahwɛ. Na wowie nso a, adwenkyerɛ no wode afa comment section hɔnom de ama me. Me din ne Akua Afrakoma. Ei ɛnɛ deɛ wɔfa ni o wɔfa wote sɛ dɛ manya wɔfa wɔka ayi mu na wɔfa so wɔ nsɛm ka kyerɛ mo ɛɛ ɔde ɛba kɛse na mobɛtie ne nnɛ na wɔfa yɛma no nkɔ ɛkɔfo ne twɛntwɛn kɔmani me ne koko president na adi ahyia mpanin se ne osi pisi ta na odi mu akɔtene ne nyɛ mu abasobɔ abasobɔ te sɛn wodɔ brada anaa wɔ bɛrima wode si ɛko a Anaa ɛkɔ tee. Wo mama ama no gye wɔn pɛ mu anaa? Sɛ wo mama asu wɔn pɛ mu a, ɛna woahyia koko president. Adu papa. Adu papa. Na mekamfo ama wo. Ɛbɛyɛ bawee. Ɛbɛyɛ pemee. Ɛbɛyɛ kɛse nso. Wotumi di akoma no. Koko president. Baako pɛ. Ɛno ara no.